Ye di kai no honorable no odi nyame di. O nyame ni pa. Wo wa be ka se ojo Nyankopɔn di wonja asofo obi adi. Efe ya de na obi be hyen koma otu ahoka. Efe odi ugidi. For your own safety. Wo ye mu di enti. Say na obekonya abangwa ne so atra. Anka wo nji obi adi. Wa be ka pa mu so nji osofo obi adi. Wo nji obi adi. Efe ya de na esi den nye ya me be sakrai. Nye ya me ba Kristo. What is say honorable Kennedy Akabida. Say na the first me nja asofo ndi. First me na me ya asofo no. Ebi kura ni jegeze usuba mpano obi nim ba se say de ma beje di se mi onyame nipa in some way na me hu say onyame o wa hu say wa beka bi ona bo wa hu say wa shara fa bible so kwaso ana oye ya asofo oye ya wo mo asore fo na ye nkwasiafo ko hwe the video the whole world so onya wa asofo a efesi dey na efuru kwasore dey efesi dey na opesa asofo mbom pai mo. Say nye biribi na ope enye wo own selfish interest. Why do you go to church so be more pa no? Wo me cause nipa na oto. O nyame bi eno. Kwasiafo na ekwaso. Wo de se o kwaso na wo ka kwasiafo no na nka. Mystery TV. Allah. Libro Kozuli Basha. In the name of Jesus. Abusia mo akwaba ediba Mystery TV so na abusia ene yesi enkonwa ye babidi enkomo me ne Prophet Dr. Abednego ene abusia ya tenase ya babidi enkomo na abusia na ye enkomodie ni nyina edifa NPP amanyoku no ehu after say womo ekoto womo aba no mu yem flag bearer ni wie na abusia nsem de dodo na na eboboba na ade di ka di ehim kese pa ewo NPP for abato nim no abusia eye enkomhye ya ekos na me no ka say abronye ede ensem bia betudwa nsem na abusia eye secret edifa Prophet Roger ho ya wo kire se enkomhye Prophet Roger efaye ya wo kire se enkomhye Prophet Roger ehye edifa honorable Ken Akompre kwa Japan ho na abusia wo kwaji sika ya wo san ba Dr. Muhammad Bawumia ho ebe demand $1.5 million ansa ene wetimi ahye nkom no ede abusia empedifo se obi ensituro emfa matom yenko ne yenko tie abronye se ne na wo expose Prophet Roger na abusia ya ba bedi ho nkomo ye no so be ya bi okrom ha womu amusuro wa omuntimi nkan wasema womu hu se wo ba na omu dwa no wo ye small boy me catch your brain wo ye small boy kwana spiritual wo de kwana spiritual na be hu try spiritual 2 minutes wo be hu wani so ade me catch your brain wo de just try that crow that try just 2 seconds na hwe ne beto ade ba huna ni e ade ba asema ukwase nkom ma Kennedy Japan wona se wo nkom ana wa ya arrangement say wo ne Dr. Mahmoud Bawumia nkrofo e ben kasaye say ai adene de nanka esese na de me say I will confess montie Roger no odi kan ko engine fm ombisa no so abane de Kennedy afa Kennedy nkrofo njubility anti achirei why now make effort to say opese sia Dr. Mahmoud Bawumia ana doctor yes o won campaign to anti wo try ehia mpanfo no be around him wo sia mpanfo no be around Dr. Mahmoud Bawumia no ana ka kire Dr. mpanfo no say we have CCT ye was CCT footage nyina wo ho a wo call mo ho ye was CCT so pese nkon sa e be kon sa me ka kire o pese nkon sa and to say ana abronye wo si ekire ensem no mu efa ya wo kire ebra Prophet Roger ebepiem e wo Dr. Muhammad Bawumia efie na afisika wo kire se Dr. Muhammad Bawumia emfa mano ansa ana wetimi ahye enkom ede amano eno ana ye gina so ne ebisa se enkom hya ya na asofo no ehye no eya na eye nyame ne wo mo ekasa
wɔn honim ɛna wɔn de hyɛ nkɔm no anaasɛ sɛn ɛna tie wɛnum akɔyɛ nsɛmbisa a yɛhia ano yie enti ɛna ɛnɛm nsaka prophet Dr. Abednego yɛ a wɔwɔ me nkyɛn ha yɛkɔ akɔma na kɔ aba na yɛkɔ no na wɔamia subscribe button no so ɛde akyɛm yɛ a no wakae sɛ wɔde bell no ɛbɛka ho sɛ ne bɛyɛ na upload ne to mpɔ ne first person yɛ a wɔn nsa bi di kan aka me nsa wɔbrɛ no ka ho yɛmɔ odi fo akɔ aba na afei yɛni nkɔmmɔ yɛkɔ no man makro ma yɛnyi prɛbo wɔ kwan so wolala ɔdɔfo ɛdɛn ne wo haw ɛdɛn ne wo dadwen yare bɛn na ayɛ kwan kɔ a wode akyinkyinkyinkyin a wonya no aduro ɛndeɛ na mekamfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ɛde ama a ɛyɛ Prophet Dr. Abednego ɛna da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade ayi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwam ado akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-89-77215 Intro kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram Eye power eye oja eye prophetic the famous agent D me tell say mystery of mysteries e mystery TV so there with Dr. Prophet Abednego Prophet Dr. Abednego e mystery TV so nyame shiraw say wo be mystery of mysteries on mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda. Me just in here, I'm an actress. Me encourage you to say, on mysteries of mystery. YouTube, all the social media handles, any mystery TV. On follow now on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 say, why call him a Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutukafu onufu ayabusumo kakulumu ankasa monim edini aka Alafia edini ankasa so ye James Clark actor bakope na me catch him say mohwe mystery of mysteries ewo mystery TV so na hwe wo YouTube Facebook anybody diara ewo abefo ntita no so daddy na yo enu anu ni adofo a motie mystery TV ye the radias say ade ache na moja de fusane na techerema da bodwam na yenko na mbra na yentie ne ekoso owiase na yenso onyame asem a ode amaye ne futusem so ye de aka ye tia komhye bi a ho abebisa na eye honwa na ye ahometo ti ye beto nsafre gyanyankopon adika danas ye jawo soro ye ho a ode honti wa inimra na openye wasase so se de to so yesu bodi adwuma o yankokro insuran candidate ejapa ye da wase wo yesu dim amen amen yo efe no bebisa asem na oka no ya ntini ye nti efe na mabo awurade amanye okay say what's a haboko na wo so efa ho daddy ya na oze o asam na kwakwa ga na fo nsem dia na koyi obi asem sawo aha dia na ya baba jimu aye ne nkyeremu ama yenya ye ho nti ase o nyame nshra yo wo say den boko na ye da asem poti ayo daddy ne nyina eye NPP party no sabre nsem a etwagu wom enu bi na abronye aba expose Prophet Roger meka na say why exposing if say wo kire say CCTV camera ne ade nyina kra ewo ho a Prophet Roger eba Dr. Muhammad Bawumia fie be kire ne say honorable kana kompre ko Japan e man $1 million ansa na wo hye nkom de ama no enti se obetimi asesa na no abehye nkom e de ama Dr. Muhammad Bawumia say wono na be wini aba na na so obetimi be president dia ene age say o de 5 million to so na de say 1.5 eno na ye bisa say enkom hye ena sabre de yebo ne donko miyana yo eja yedas Holy Father we thank you also once upon a time enuanu ne adofo monti o sa asemi a mystery and a history repeating itself okay hintasem ene abakose esanda ne hoadi okay amen na sa na bekoso ada ne hoadi kopem se agenkwa no be de ebeba enti obu ho a wa ba wiase da na adwuma obeye no wanwie okay enti se
Brace oko. No sign ba. Okay. What I say? Meeting. Entity say some okay sa owudi for roja. Oh, David. Onyo di for. Would you force him? O yo wudi for. Honhom no kuta na ye wudi honhom. Ndi obi kasa ye nhwe nipa no. We of the spiritual men, we that work spiritually, first have to see the cause and the source of the phenomenon. Asem na oka no. Enkom hye na o hye no. Na efrihifa. Na hina na ekasa. Okay. Ento no oye vessel. Vessel ye ntontrowa. Okay. Enti nya ntontrowa ne ka no. Eye honhom bɛn na ekasa. Okay. Na ewia ye hwɛ sɛ honhom no efe na ɔbɛwia sɛ na wabada. Okay. Enti asem a okan a ɔtɔn nkom hye. Eye abosum nkom hye. Abɛɛfo nkom hye. Awudifo nkom hye. Atorofo nkom hye. Nia oba is obewia na wakum no asɛe nkom hye. Okay. But what I say? It's daddy. Enti no history repeating itself no. Once upon a time, ebiesi ohini bi no ye say oba ko bubu adwiri no afa nkrofo nyama sisi wa bon wapo. Amen. Amen. Wo mreko nyankopon man ne kwan ye. Onyame nsoma ne ye. Na nkasa na afa nkrofo asoma ne ho. Na ohia say wo mmehye ne nkom na omfantu anamo. Okay. Ndire je sa anamo no tu na nkasa oni nyansa bia. Oni nimdie bia. Nkrofo na ehye ne duem. Ko obeye. Ko. Made what I say. Enti ohini ne di kai. And ofre nkomsefo. Na wenum onyame nkomsefo so nim se wenum de omoye dade bal akomfo. Omoye dade akomfo. Onye nkomseni ma onyankopon omoye akomfo. Won asatare te se asofo. Okay. Ne awosom no nso no saa wo ye ahaban sofo. Onipa sofo, ensaman sofo, abefo sofo, ensuo sofo, abode asofo. Wonye onyankopon sofo. But what I say? Because bebre wo ho aboso no de ejuma onipa awu. Ne kra ne honhom ne saman e no de ejuma. But what I say? Uni bia unhu se na eti. Amen. This is uni honhom a. Uni sunsuma, sunsum. Okay. Amen. Amen. Tu baby sasa asem ya. Onkokro de why ready. Say no kware wo bia obeka. Okay. Amen. Amen. Enti yesa bibia obebo awurade amane. Wo bi se mu ansa na wakoka. Utumi nsori nkeka asem ya wate keke na so sori keke bi. Den na onimfa. Okay. Den na otifa. Why na abo amane. Na kwa ka wo ka no. Injira so be na odika. Enti wo baby sa me wo injira so se me onyame nipa. Okay. This is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God. As it is written, ye may know the truth, and the truth shall set you free. Okay. So here we don't prophesy, but we tell the truth. Okay. Amen. Amen. And you know, ohini ne frɛ akomfo no asɔfo no edifo no. Yeah, omadani akomfo. Omadani akomfo no omadani edifo a wɔyɛ abosomfo. Okay. Na abosom no wɔsom no wɔfrɛ no Baal. Fallen angel. Ana wadane ne ho aboa nipa. Ana wabɛyɛ onyankopɔn. Wayɛ ne ho nyame. Ana wɔsom. Ntotumi fa mu sɛnkom. Atoro ne obedidi, ne obenom, ne obɛhyɛ nti. Ne ho mfa so nti. Sɛ na adifo no benya bi edi nti. Ɛde adifo 40 ne nyinaa akɔhyɛ nkom. Ɔhene nyankwa. Ɔhene meso kɔ asase no bɛfa. Obedi nkunu. Obefa ne bibia ne yere ne ba. Bibia ba bɛyɛ odia. Na ɔhene na wɔ isika sɛ wam. Ahe na wohwa obetumi de ahyɛ nkom no. Memenya $2 million a metuma ahyɛ nkom pa. So unya kwa ukumuna na asase bi da baabi obefa asase na asase no kwa no sɛ bɛyɛ 20 million. So what I say? Into ma me $2 million kwa so nsɛ. Debi. But what I say? Into obetie sa nkom na no ntie. Obetie. Into obetie sika na no ntia. Obetia. Ebi sɛ onim sɛ wanya ahyɛ nkom no. Ni awukan no ne ati ebebem. Na ebem a wayeye. Wayeye. Amen. Amen. And the 40 prophesy to the king. Akomsefo nkomsefo wɔyɛ abosomfo abosom akomsefo kɔsɛ nkom. Na obi enu wɔsɛ nkom a okofiefiri.
Okay. woman iska Okay. nti komisheni biara ose nkom jiska no onyo nyame komisheni oyo bosun befo bosufu defo oyo bonsam komisheni enti no obi na abo ne pa oye wo ne yefo no obedi ne obehye Okay. na ne bosum ne tumi no so anya ho mfaso Okay. na bosum no so anya ho mfaso amen Amen. nti wonam na woton nkomhye to so bi ton nyame asem o se me de mamokwa fama kwa yenton Okay. amen Amen. to bi se nkom no so yosofo no ton pe nso ton amen Amen. na sana wiase ete Okay. na enu achi no ansa na onyankopon nipa bai makaya oso so onyame ohene nyankwa nia agdifu 40 na beka wo so ye difu no wo munye difu ebi na meka ho so so ndimindi ana mebua so de wo jemu mo nte ya pa o dika o to make amen Amen. nipa 41 ose majority carries the vote ana mebua anya sa na wi asete Sanity. that is democracy nti Okay. wi ase ha nipa dodo asem bom ne agide Any editum. na wo a wo ye ba akofo hie ni ya o ni abedi kwa nkɔhwe amen Amen. but the soro de no kware no de eduma Okay. amen Amen. enti wo nyina hye nkɔ hene ukwa wo benya nkunim wo befa biribiara o wahene betrew enti wo besa aba na utumi nya ne yere kura fa ne yere ka ho ba de otie Wait. na onu sai ne de okofo bi yira beka ne yere nti obekwa no nkɔ Obeko. to betua o ka no ntwa o ka Obetia. wo de ho de wa betra ha na wo ye duma se wo tua o ka to be hye nkɔ ba se wo tua o ka nti bia na meka se wo bai na wo de moto na bai o 4x4 bi ho won fa ma ne ko we trim me yo da we trim nyo wo be ko so atwa atoro na wo twa Ko search up. anti Ghana for give for work sem komu na ama apapache kwafo atorofo na wo mo enye sika wo hu no mfa ye no otie It's ready. ndi wo be ko so ahya na wo nko so ko so wo se biara wo nye sika Okay. wo nya ka Okay. wo abra bosesa Okay. amen Amen. to share no so maka say we ni ehye wo mu no we call it the lying spirit wo hu nya me nipa o say hu nko a ene wo mu ye duma ento obi bahana prophet Abednego ka say we oyusu bosom ahaban nsuo a won temase with the spirit of the Lord we know we see because our spirit hears no see Okay. one what you say and now to say you prepare I saw I conquer te say me chirechiro ye tumira ye chiresie also mu yusu lying spirit and one ka say chiro me be a lying spirit in if Okay. also lying spirit onyame no bi say hina no beto akoda da sa so for di for na wo Ghana and ahun ba ko ba so me meto akọ no so be ye de akọ so me atoro ho the di for no mo na mo asofo no na mako gwa mo atwa atoro ndi roja ne jajaja fire ja o jajaja wo mi na ya atoro e wusu ogbom from agu team and so those who are what ignorance of the ways of the devil Okay. amen Amen. na say wa je bi million ampa so kra je Japan otuaka Otiaka o come se bia wo se bia wo mo ka ho wo mu di na chi me se kra de Japan pa on be sese non fiscal yes so mbu be 4-5 factories na otie no buy ha anka on hand who says aska obo radi that is Christ Okay. amen Amen. enti this asem ya ayatro Daddy, Bible said you can sempa didn't sempa. Ojumani bi aso ya na ketua fata no. so Enti se difo hye nkom na se wo hye nkom ni wie na amanyofo e Ghana ha nim se na amanyofo adwene ye wode form ho onu abo nso so enye nipa wo ye nipa ketua bi oyobi a nsem wo bi. Enti se difo ko hye nkom na se onu abo so okay wabɔ mpa ma mo ye difo. Enti ne o kan sempa didn't sempa ho se na agiwe kakra fa hye ho a enu re betimi agina no so aka se wakwa akɔgye sika de ahye nkom o ye false prophet ana. mentiase se wako na bo Okay. na wako shenko Aha. na wa man bi so mfanto Aha. na edikai no honorable no odi nyamedi o nyamedi pa wo wa be ka se ojo nyankopon wo nja asofo obi edi efe ya de na obi be shenko ma otu ahuka efe ojidi for your own selfishness Okay. wo ye mudi enti
Sɛ na wobɛkonya abangua no so atra. Anka wo nji obi endi. Wa bɛka pɛ mu so nji osofo bi endi. Wo nji obi endi. Afia den na esi den. Odifo sɛ emre danne adwen sakra nso wo ho. Wan na sakra no. Nti wona bo ntimi sakra na adwen. Na nkyese sɛ obɛkyerɛ sɛ asɛm asi bɛka asɛm ntimi na masakra magidi. O nti ne ye na akakra nze na zigana fo kra kyerɛ sɛ wo no abosisi wo hwɛ ne su ne ban ensɛm a ye ka de fa ne ho ne nyina no wo ma abonten be so a bibia di adanse sɛ wasesa enu ntimi ma ne nya adwen foforo mfa adifo ne nyamesom ho bia na first no wo nya adwen foforo bia. Obi biara obɛsakra te sɛ me. O se de bia ya make me past tense. Okay. Nyɛ ya me bɛsakra, nyɛ ya me ba Kristo. What is say honorable Kennedy Akabidana. Okay. Say na the first me nya so phone the first me na me ya so phone. Ebi kura ni jegeze. Usu bempa no obi nim ba se de ma beje di se me onyame nipa. In some way na me say onyame o. One say wa bekabida. Odifo looking at Oman Ghana na ye wo mu no ene se ne honorable tie ene ne wo ye ne afi wo ba be pedi brese Ghana man pani no senk wo ba bonten be kan se ensem a me be ka fa asofo ehu ne adifo no ho ne nyame nwuma no ne se ne mo ye no ho no Paul se me ya bofa me dwensa bofa sa be de me dwen pani nwune nti no ma adwen asese firi ho anka ye nkoka se o pe Ghana man pani adi no enu nti na sa be de wo be sa na Na aya okwa sorry. Honorable wo hu se wa share fa Bible so okwa sorry. Ana oye ya asofo. Oye ya wo mo akwa sorry for na ye nkwasiafo. Ko hwe the video the whole world. So onya wa asofo a. Efesi dey na efuru kwa sorry dey. Efesi dey na opesa asofo mbom pai mo. Say nye biribi na ope enye wo own selfish interest. Why do you go to church so be mbom pai mo? Wo me ko se nipa ni oto. Onya me bi eno. Kwasiafo na ekwa sorry. Wo de se o kwa sorry na wo ka kwasiafo no na nka. Odifo sabre no wa be condemn asofo ni nyina o. Na mpacho se say no wa be a confess. Ne boni. Waka. Debi. Nye ye obe sakrai. Okay. The day na je se wa sakrai. And the nipa ni jiska na we kura no ye nwa man sa ahụ. Anka beju $10 billion. Until when mu gusu dia wonje wo dije. Ena won so nya obedua no betwa. Wo patu didi mini wo se wo didi a wo ne. Wo nyina ba betwa wo. Medi ne nam ti adifu na wo gusu dije obusika nyina. Etwa se wo jiska na wo di. Na wo ji wom double. Ti sa adwo asafo wo buru bai, wo buwe. Ba mi anu wo buwo. Na so wo nso a okobu wo mu no. Ubakutu aka. Odifo yenhwe enye amanyofo enkwa na wo mo ho aba asem ase amanyofo die na aba ne ka ba se ye de bafo mu a na ye de koye nyamesum no mu a ase abre na adifo no amanfo ekwa asore no ubete se mekodifo ho na mekotu ya we na mekoye sei na mekoye ase mi bisa se eye demand na ye nipa ne ye hwehwe firi mu asofo ho no eno na edoso nti influence asofo na ehye mo ema mo hye nkom no edidi skana na Se o so wa choso no ehye oyenkom sheri. okay Ndo no hwi no be ya ma so be hye nkom. To hye nkom na o ji se. So jidi nti. Na wakono okotua na wa hye nkom. Amen. So no say doctor sayare. Aye. Doctor hwehwe yare. O ture do a hwan na beto. Hwan na be no. Enti so nim santi na akoi. Okay. Amen. And no different ways o hye nkom. Wo de ni ha se wa hye nkom. Say ya true say ye den yo. Enti se hwe ye wan ka be ko so hye nkom. Okay. Ti se bribi na ye na ko so hye nkom na o be hye nkom na ju scan so be. Sa na wo say na sa na onyame kan. Eni ebuse. Enye onyankopon. Amen. Ntenye sa na ti. The woman aye ni sa. And yes, as man thinks, so he becomes. Ojo say yen shon kom ni ndada yen ju opo no won ju sika. God won shon kom no won bo wepo. Amen. Daddy, Prophet Roger, nin komo a wo share ye no. Enye ono nko na ebe share sa nkom no.
yɛnya asɔfoɔ bi nso a wɔn bɛhyehyɛ nkɔm de ma honorable na nkɔmhyɛ no amam but asɛ wɔn kyerɛ sɛ honorable betumi asan abɛdi party n'anim de akɔ akɔpere 2028 de ama party no ebi kyerɛ sɛ ne asɛ ɛyɛ indirectly no wɔn bɔ Dr. Muhammad Bawumia awuto na Ghana ha de ano siw so a saa na yɛde yɛ former president Nyame fa ne kransi ɛyɛ Atamils yɛbɔ na wuta na Nyame to nsa de frɛ no wei no ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ Dr. Muhammad Bawumia wɔ no na busa ne camp no wɔn sɔre wɔ saa nsɛm ne so ana yo Awurade Nyankopɔn yɛda ase saa wiase nhyehyɛ deɛ sɛ Dr. Bawumia on the Kennedy Japan ni woman ka ho nyina so nyina the same people so nyina kɔtɔ nkɔmkyɛ wo nyina kɔtɔ mboa malamfo mboa edinsefo mboa asɔfo mboa we they so they believe in all sects okay into one to main trafa politician me no be trafa okay on to main trafa koso into bia so ye papa o ye boni o faboa enti sɛ o bekum ogwan na o de aboa no ko betuaka okay nipa moja kura na obɛ na o bɛboa na o betuaka Koran na o bɛkan de aboa na o betuaka Bible na o bɛfa bompa ma na ono no hwehwɛ ne nsa bɛka o betuaka enti sɛ watuaka wie o na akɔ ogwa so akɔtoto nyama na bi amonchim ebi asɛ na nya opɛ sɛ nya opɛ no yiwom nya opɛ so wato akyere okay na odwin ska odi e ho bio ondwe ho bio so acha sɛ enti wo mu self interest me pa kodwa me percenti ye bebu wo mu da ye betwa wo mu da na se sei no prophet wo waba wa hyenkom na matua kawie na ma hu sɛ nya wo kan na mbem enti nya eso wo apologize na wo de dada me bio mu ne sɛ me de menya botre na wo bekum sa nipa no sɛ na mmeba oh sa na wanye oh sa enti de dada nkoko onka kyerɛ mu da bi di for yenti yenim kra na sɛ nkɔmhyɛ no backup wɔ hɔ oh si wo hu sɛ nya wo bɛkan no atoro ambem anameboa okay odifuro ni ma no ni onim the different na wo be say nkom bibira sorry wo say nkom wo di party are they the children of God? One, no. Are they sent by God? No. Are they the pastors and the prophets and the teachers, evangelists and the apostles of God? No. And you know, or no by obeton and na wutoy no we who say that na wutoy and yet there's some metric now some tough ebi na wutoy no ano nya di nti se ni odi boy ano ye di ni se ni enti ama wa wi ni no ema how otie ema how na emom se no nipa no wi no kra o de hwe o enche o beti so yare ampa so wati so yare ene bebekum no na wasan ba enti no unfeli ye o be san ba ene na je 5 million ka ti na oje no be ji bia ka na oje bi ka enti se ba kuna no so den krofo yare no so won so abompai onu so atuaka ena won so gusu ye ho nyama se oba betra ko nyane so ena won so ate se we ne yare yo ma ate se wo so ro bekum nte se enye hia nantwi na no yekum nantwi 7 wo 7 no se ansa ro benya ko wanya hoden no je se enya nantwi 18 na ba ko nantwi bia ye 500 million nti 500 million times 18 se ne onwu na ba betra se nti obetua na ontua odifo wo kasa no ka sɛ asɔfo a ɛhwɛ nkom no ade from God omunkomhye ne firi nyame ne ade na sɛ ne wo kan na mebisa sɛ pɛ ne wo kan wo pɛ sɛ wo kyerɛ sɛ nyame wo mfa amanyɔsɛm ho ana nya wo ye wo kan nya wo bɛka nya nyankopɔn sɛ nyame wiase yi a nyame bɔ ye na sɛ ɔman kakraka sɛ ɔman Ghana ye beyi ɛso kandini a nyame mfa ho sɛ nipa bɔne ni di ɔman no so a wɔfa man no ɔman no yɛ nkoa na sɛ ɔman no si apene enti nyame wɔ mpɛ sɛ ɔbɛfa nipa a wɔbɛdi ɔman no sɛ ne bɛyɛ mu nipa no si apene ho amen amen America onyame na yi nipa na na sɛ America fo na yi nipa America enso sen Ghana okay ko hwɛ sɛ ehiafo ho na ehiafo nyo America nipa da bonte na won da bonte America nipa didi wo bola so na nipa didi wo bola so otie wo nya bebre wo ho a enne
wɔnam bɔɔla so ɛna wɔdidi wɔ the whole mighty America bɔɔla so na wɔdidi aduane nkurɔfoɔ di a wɔntumi di no ɔkɔtu gu bɔɔla a ɛhɔ na ebinom nso kɔ na ɔkɔ sisa ɛnea ɛwɔ nipa kakra bi nso America wɔn ayi yie ayɛ yie ɛnti wɔn ayi yie ayɛ yie no wɔn na ɛpɛ sɛ wɔbra na bɛka ho na wɔn di yie na yie nyɛ onyame so America is not controlled by God the world is not controlled by Lucifer. And they that are of the Lucifers will still controlling the world. But that the nya so penny wo Ghana ha Archbishop Nicholas Duncan Williams e ma ne kopie mu White House ko bom paye de ma American president. Yo, Eradi share that was. Na American president onim Nyankopon. Ne maame na ekire ne Bible. Na no Donald Trump say ne maame the Bible jan. But in oye no, okotire Venezuela, obi asase, obi ngo wafa eye Bible mu asem. So do not covet. So Donald Trump is using the Bible to control ruling America and ruling the world. Okay. Obi mine, obi president ne nkrofo. O se maachiro. O gold ninti, o diamond ninti, o oil ninti mafa maachiro. Me de wa be hye me kro. Wo no yere ka amombra. No be two bibia be fa wasase be fa bibia. Onyame na kai. Nti be sida na be sida. Ebi no see 40 prophecy. What you say? Nti Venezuela America akofan. That's why I said history repeating itself. Mysteries repeating itself. And to work out Donald Trump akofa Venezuela president in the year actually offer oil in it's not a news. Okay. It's not a commission. The one more so for which is a commission from the whole world and I will be sure and I will be so Before MPP for Ebeto Banana Dodona Airtress a party no shaky na after their election no party no ebetete apansam na so omo to abani wiye no asa ye hu enkabomu ene biakoye bi sronko bi yiniti e wo party nim fi enne ko se ye beto abasa be MPP for eyom flag bella awie no MPP party na da chete sen very good eja medas say no the young shall grow and the strong shall survive. The strong say one more yes Ekufuado say muntu mabawnia monje party ninjira ho ena wenum so won print ye beko nto wokwen no so aja say ekonesi ena the strong survive bawnia ne nkrofo Ekufuado ena win nti they are stronger than Kennedy Japan ne nkrofo okay nti no say yes you must debi ye say ye de musunkunim. And if you cannot fight us, you have to what? Join us. I think that the Japan want to me in the MPP. And when the party be there's a was samba na was. One more can say honorable betting yaks and what party no any idea betting. O was said the sika will be the sika double. I did baby beside there. Beside okay. Because nyawunya wo a party nim alancheremante no mo a wonfi nyawunya wo party wo tra mo a aka fa better sense so omoni nam so nkoto onsai echi be ye oda enti se onsa yem ti wo party nim kura na eti be party nim besa ba ente ba when you nyam besa apaja na wonnim a wonye bi nti ube tra baby na wonye bi there and be ko ube join na wonye bi and you know the young shall grow okay but the strong shall survive okay amen amen and then want to the strong shall survive and now the survivor is with the strong but don't you woman who hear this say no e wo ba onya ne nkofo nta then about me ne nkofo be kan final and the umpu and now to be join NDC na say samba there na say you comply with the what the instructions and institutions of the party okay amen amen and then to kwa be na wo be o ahode bi ade na waje franka okay then waje franka ne person kire wo say wo ahode nsi wabro to so o ji tum say na kana je ko Japan ko ji to medifiti yabo walusu hwenu akokoye aturu from say enya abutre na obesa ba aturu nada obesa jinisika Kennedy ya we say the people are stupid and what foolish and liars and patekus
Odifo ye de enkomo no AC na mimisa se ye nim honorable Kenako Mpreko Japan ene the hot seat na oye no net 2 na wo expose asofo wo cassette asofo ma enam so kra mo ne asofo ni bi enya beef na all standing say MPP font no so abai ne Swift 10 na e ba ye afia se woni asofo na ekon na kra na wo mo kan oje omudi wotimi organize a whole show edituntum nyame no ubeka se eye greediness na ye no we selfish and as onya encounter na ye face Onyankopɔn te ase. No ye nyina animu nche na etikoisa. Kennedy Japan sakrai. Ohu nyame bia on kanta with any Holy Spirit, the Lord God Almighty, the Jesus Christ on kanta bia. Enkrofo na ese drum nti no onye no hu bia on susu on sesaye. Say not ya not. To besa aba asofo no. no and so best number strike bi Ade odwe ya asofo. We ni oye first in the comedies. O trase ya na ne so tete na na fo wo bu akunta man na sika wase na obehu se atasa obehu se wasire bo now strike obe strike wo mkwase first o de mo fa to we daddy ye de enkomo nesi aka bibi we chire bi wa de betu jama yo emi se sana ebeba okay won say yewura Awurade Nyankopɔn nsoma ne doba Yesu Kristo so meka nkyerɛ sɛ sɛne Onyankopɔn do wiase nti no de ne bakroman no obi obegyina de wanyera na mo nwanya dankwa o say kantete no onamadifo ne so ka nsɛm kyerɛ yɛ ɛnam nkom hye enti na osofo bi ba be hye nkom ɔyɛ ɔtorofo obi amfanto ne tim osofo bi sɔre odifo bi sɔre so no yɛ odifo be hye nkom a me so ɔyɛ ɔtorofo. For it is written, Amen. amen God, who has in sundry times have spoken unto us, Hebrews chapter 1, by the prophets to the fathers, has in these last days has spoken unto us by his son Jesus Christ. okay Until Asase, you are a different casachere. That is the most embracing. And the way Yesu Abeksa casachere. And the different woman were here. We now the prophets is the prophets of the what old time religion to let somebody revelation. Ade eba be yo, ade eba be two. Nya o ma me ni o papa hihya ma o. Ebusua na o firi mu. Baja o tie ni ye. Ene ye kai wo. okay Then tin ye kai wo. We are not the writers of the old prophets. But we are what? The reminders of the new prophecies. Ye remind you. Ebini ababa bia obi kwakọ ware no. Amen. amen Na aware no maame ne se ompre so. okay Na ompre so no wokoye nipa no ade. Woko maame ne se onu ahwa akwada no. Wo single mother. Mbaje otie ni. mitipa Onu ahwa ni mofra no. Na obi se papa no ewu. Obi anso mbisa ne enti a papa no wi. okay And now ware na oba no ne papa wu dwene ho. Nya maame no de ye abaiwa na kwakọ ware ne papa no sa na oyere no oba be yo. Anti abrante no gusu tutu nyama no ya. Maame ne so preso no wa wo ne ma e na oba se won kofa papa na busuafo ko se papa na busuafo emma. O chire papa na busuane ba ko buru no. one pna ware ni O pra ware sunti. the reason ne say Se onu ahwe nkoda no. okay Na onu ahwe nkoda, ona wo nkoda no. Nkoda ne ye oba. Onu ahwe nkoda no. Papa ne nso onyi o sorry no onyi o gusu ye adwuma. Maame na de ne baye fi kwase ade na ama papa na adwen asai ni nyama nyina asai ma papa na ko. Ene wa fa kwada nse ne ba. Ene waji etrinsa se papa. Ti maame na aye te se papa won kwada no. We mempre ene wa ya obema bia on preso no. Onim abrante no ba ko ware panyin ba ko ware ketua na ba ko ware we. Ọwa baako no wo baako na yasio ena osan kọbọ nya ne bapen ne kunu ne se o yiri na ontume wo onimodinsi ni bi wo baabi a wo kwa tatahwe obewu na se na omekọ no ena odinsi ka se monkọ hospital maame na eka ho
ɛna wɔwie a wɔsan wɔkɔe wɔkɔhyia maame bi na maame no onyame nipa wɔ ne so onyame nipa sɛ maame adɛn na ɔba na wode hyɛ wo motuom wotie maame no a wakum mmɔfra ne papa a ɔno wɔnware no wotie ɔno ano wayi abofra no na wodeɛ ɛsɛ ne motuom ɔno nso na waka kyerɛ ɔbɛma no so wabɛware ɛna ɔno agye nsa no nso wɔanya ka kyerɛ sɛ ɔmpere ɛna ɔno ayɛ papa no wotie wɔkɔ hospital ɔno ano odi kan ɔno ano hwɛ ɔde wɔm kɔ hospital doctor bɛyɛ ababa na operation mmere biara ogyina hɔ fibroid o dɛ yare o na ogyina hɔ bi na awodeɛ no hyɛ ne motuom amen ɔsɛ wɔanya ka sɛ ɔmpere anadwo na oyie ne ba no tiri na adwene firi ne so ɛna ɔde ka awodeɛ no ɛna ɔde nam ɔno nso na ɔne ɔbaa ne nam ne ba no ne ba baako no nso no owie na ɔgye wo atade a mpagye otie ofi ne fie ba ɔsɛ oni atadeɛ te ma na atadeɛ o ma na atadeɛ na wakɔkyere apɔtɔrɔ na ɔde atade na hyɛ na wakɔbɔ atadeɛ no apɔtɔrɔ no ɔba ɔsɛ mekɔ ɛyie na mewura fi ma atadeɛ te ma atade ma me mpaboa ma me duku na wakɔgye ɔketero ɔwam aboa bi ɔwɔ nti da wobɛfiri akɔhwɛ na abusua mu kɔhwɛ ne nneɛma mu no ɔwɔ nketero nkoa na ɛwɔ sumui ɛne mpa a ɔda so ɛne ne baage afei maame ne sɛ wɔbɛhwɛ a ababa wawodeɛ wɔ ma wadwene a ntumi mfa yɛ hwɛ ma wo kunu no ɛwɔ wo ma no na watokyere hyɛ no motu na mpɛfo bisa sɛ okɔ aware a yɛdɛ bisa bɛdɛ deɛ ɛnɛ wiase sɛne yɛhu srɛnsrɛn nyɛ saa na ɛti o ɛfutu kɛsɛ ɔde ma obi a wɔ wiase ti okɔ aware bisa na ɔkɔtɔ nwa no ma amen nyama ɛkɔ so sesei kaa no ne yɛ abofra nti yɛn prophet Dr. Abednego we talk and teach mysteries the dark secrets the dark side of every creature. Ade a yɛmfa yɛn ni wanyɛ dɛ ehu nea wonti bi da nea wobɛte ne sɛ ababa bi kɔ na kɔ bisa papa ma ne ntoma ma ne mpaboa mo waba abrante no so bɛware no wonim ɔsɛ yɛn de yɛmfie dɛ yɛtumi ware yɛn ba o papa ka kyerɛ wo sɛ woyɛ ɔbaa na akɔbɔ papa ma nyɛ sɛ obi sɛ ɔbɛware wa na papa ka kyerɛ sɛ ade a wode ba deɛ maagye na mmom yɛmfie deɛ yɛtumi ware yɛn ba o amen nti no wate ana wonte woahu ana wohu yɛ but did you conquer I saw I conquered nti bɛsi nnɛ ababa nti awara sɛ ɔntumi wu amen afutu ɛdigya wo kyerɛ mo awurade akyi kwan amen abusua medase sɛ wonya abrɛ ne adagye na de hwɛ adwumadie no ɛma me ne prophet Dr. Abednego ɛna yɛdi nkɔmmɔ no prophet Dr. Abednego no ɛne sɔfo panyin yi a wɔda the Kingdom of God Ministry ano abusua ebi ɛna papa nkasa aka ɛde akyerɛw no we deɛ yɛsɛ asɛm tenten biara no ewi abusua ebi ɛna papa aka ɛde akyerɛw na wankasa wode waso agusu no wate obi abusua mu asɛm gye de sɛ ebia na ne papa kan yi ɛnyɛ wo deɛ na akɔsɛ wo deɛ ni bi akɔsɛ wadamfo bi deɛ akɔsɛ wasɛm bi a na ɛtete we no ntina medina so akamfo operation 40 days plus no ɛde ama sɛ papa wahyɛ dwumadi no ase deda ya adanse edi ehim gidigidi wɔ hɔ we sɛ nyɛ dwumadi ase anka ɛbɛ de hu sɛ ɛna ya wɔde ɛba ba awiase watimi agye ɛba na wɔde de ahyɛ bɔtɔ mu sɛ wɔn ne ɛma ɛba no ɛnware wo wie yɛ wɔn ankasa so ɛna sɛn edi akyira wɔde ɛba no ɛkyi ɛpɛ ayaresa ɛbɛyɛ den ɛna watumi hu sɛ ɛyɛ wo maame ɛna ɛha agye sɛ operation 40 days plus ase ɛna abɛhu sɛ ansɛm wɔ nyina abusua numbers no ɛna egu screen no ase no mɛsrɛ sɛ wɔbɛfa na wo ne odiifo atwetwe nkɔmɔ wonka wo haw no ɛnkyerɛ na wontena fie wo bisa ne sɛ odiifo program na aduru sɛ ahoboa bɛ na menya na memfa mmra ama wɔn so wɔn nsɛnkyerɛnne a wɔhwehwɛ no wɔn nsa atumi aka wɔn nsa wɔm ɔwura kukwan no sɛ hɔ ɛna papa ebutu mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment nso ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama me all the social media handles no ɛyɛ Mystery TV o subscribe na wa like
na wahye nso na afoforo anya bi ahwem din e the dark gold ye besen hia. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Onyamebechere Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yekon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweyem remu awrade ayi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo insanwam ado achiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kura. Mystery TV. Hi, what's up, people? This is your boy Nanaki Abrant here. Hi, beautiful people. My name is Erica Sedinam Adrataba. Kingsley Charles. Watching Mystery TV. On Mystery TV. Keep watching Mystery TV. Keep watching Mystery TV. We are live on YouTube. Go and watch us. Subscribe, like, and comment. Mystery TV. Mystery of Mysteries. Mysteries of Mysteries. Mystery of Mysteries. Mystery of Mysteries. Don't forget to subscribe to Mystery TV on all social media platforms. For any content that we drop, you will be the first to be notified. Share, like, and comment. Yeah, he tells him. Catch you there because I'm there.